OKFM 101.7. Na enura mote yese asori dan bi abu ama nipa ekum wo mo enye asem ketwa yenko yensentro ni kwabena fori ho na ye ne ho twetwe nkomo hwe sede SMS die kwabena fori be me ofori amanfo me mo ache mejo so papa onpo muti sen nyame adom mejidi so onso de mu ye eye na no areho sem yi eja mutietie mu ba nan kodu ho no senete yo anopen so yasa ko piem wo ho na me sha se free eye enra no se de din ka kan no abronsan no eye 28 years na omodi egusu a AC a enya nsi enyiye na chese achepa nti ahodin hye nim na wo hwe dan no kra na pillars a esisi wo no enhye dan nye strong unhu se cement papa nim bia nti abrosana ngata ye week na enye de toaso baako na asem yinu etoaso enum a ogusu a wapeja pillars a wo toaso akọ ni nsia so na mpenifo be mu a chese watwentwen ne naso na eno ayi kwabne na ebu ya kwabne papa metwasie yi a mpenifo hunu se ese structure no e wo defects kakra na che bibi ntinu anhwe betimi abu ma wo mo ba mu ebe stop no bra na wo sa to aso sa pepepe na etie na asori dan no eye Akwa Isaac asori din the Church of Prosperity dan asori din die na enra no tama ebu ye no na otiremu a omo ye 3 days fasting and prayers ama eye osofo penny no prophet Akwa Isaac otiremu abete 1 month ni anase bosome baako ni no wayare akoda ayare sabia oje ayarehwe na emu odin ti asori fo ne de nansa esi wo se nkomo bompae na omo de chucha age papa ya enra no na omo ebreki ye omo fasting na fofi anto ata abra na omo tete asori dan na cheso na omo abompa ne kura wi ntie omo tete we ne omu ankasa mu di omo hu nkita ho mu di nkomo e na omo hu se edan no ahyase a ebubu efi esoro ho no eba eti ye no ena ebitimi dwane ya omo aka ne de ema no ena dɔɔso ene enura nipa be se 8 ena ne wo ho a omo yi omo enwumre no na ni nyina no omo ye ma ni nyina no omo ye ma ba kokora ni ho a na wanya ne nkwa adidim emu baako 8 no na baako na yeyi na se ohome kakra nanso omo no bedu eye abaya resabi akim da government hospital no anchekra na yenyanti ese ono so weje ni nkwama wafi mu yayaya enti na yefi ono de nipa 8 nanso anopei enipa 13 na number na ba ese omotimi eyi wo mu ye ne nadmo director awo asene manso across district esanse hona asemi si ekropoti si ye no ye frɛ no Batabi ewo manso na eye asene enfinfi ho no mo pepepe na arahu semi ama anope de obepie ho no ma abonye nyansanse Eastern Regional Minister kwachi dafo asojafo mo wa ache ase mama radio sa nipa na wo aso dem ho no wo firi kronum ana wo mo firi miamia bi na wo mo so ebaye wo sha nipa o mo sheda ba asore no o mo nsheda mfi eye kura eben wo te se manso ne Batabi no enipa ba kokora ni ofi o asore na akoye se omo mpatamu won bebre e ka se asore ni nsheda mfiri nyame mame nka ne sa na bebre na ejintum enu nti no omo fi mpatamu o de nya de se sa asore no mu kobi ni nyina ye manfra mo fifire ekire ene ba eho empire bo nti omu wie ya na cheze obi asa afa ne ka na okọ nti sa na eti ankasa mame we sa dan ya wo kasa ye 28 years no eye edan ya wasi ase asori dan na soro ye office na de be dan no na to aso be num asori dan be type be no eye asori dan ya yenka se esun papa esun pa ye the whole West Africa minji ni se asori dan bi esu chen asori dan wi asori dan ya to aso enum a ye si ni nsia e de aka ho na ewa by 3 esun even kra wu fi enimu ho ede anantia kopie nechi ono betima take you be 2 to 3 minutes and then what ma kopie other end emu wa papa na esun by 3 enya sorry dan kitwa na wo si nenam se
on sinye ni no asie ho ne pe na omoye asori wo ho no mo na ensheda onfanye office edan no asisi bi wo ne nchen e ho na ye ne office eni ho no mo te wa ye ti say asori village ana say chese udu ono ma ni wo ho ayabobo sama hat wo ne nchen nti asori dan no asie ne pe na ye ba bia omukọ no omukọ so esoro no de nam si enwie ni nti ye no ho no egu ho saa na enura na afei yemra ebu ye no makwa koduru ho die na mu ye anopen so die na asie enura ye koduru ho no tikete awre ho semba ko no say akra ba ko a wo be say 6 to 7 years nyame ye na dom wotimi edwane ye na akra yi su ni nyina ne se ne maame na no wote ne na so a oye na agin so okodi agro nti okodi agro ne se ade ne bu ye nti ne ho netie akata ne su nyina ne yetimi epeja na akra yi su ne maame aka ne nten na eye pani ba ko so no so yemfa so anya be se 23 years ono so wo se ne papa na ka kire ne se oye be ma na o ka se ne papa ne kire ne se ombra ho na o mebọ mpa ni bi ono kra de amemre mfe ne ba ya isa ayeni be ba beto ye nenso ndi otiminya ne nkwa edidi mu na wo hwa enipa gu edana se no edo so ye chen omo mutimi dwane isan se osofo keto ba ko ho no mo ano awia no ye ne etwetwe nkomo no otirema na enipa omo ba ho no mo ano omo ebo mpa no no mo ye 61 eye de sia ba ko na omuwie ye na ye frɛ from please for ba omu frɛ from omuwie roko no na enipa 28 ena na omutimi ehu omu de omutimi edwane ya omu ho netie ne tese omu prepare nkakra enti yakoti free man na tese de aka ni nyina ehye edan na se a damwe de yenim ara se omu nkwanda so kita omu wana se omu free yenya nyi omu ne de sa na ye beka na mu guso ewa ase a 13 na no pe yetimi eyi omu so far emu 6 de omu ho ya ne sa emu 6 omu ho ya ne sa na de aka ne de na tese omato na nanom wo anse do aye areho sempa me ba cho edan a eto aso be asodan be 5 no ni nyina bu aba forma na se efan ba bi na abuo kwame se wu share eye picture na eye pa areho tese obi be ka say no stone on other stone tese ni nyina bu fiti esoro amem kofom so be kai a mamem fati for adwenko the female com emre bi etwemu men kai areho na so sapepe netie edana ebu egu fom tese ba kokura ni ho a igina opila bi ani ho esi ho esoro de na abu abegu fom tim bibia so akata tese enti omo wo efom ankasa de otimi se ewura fom na kwa me ade ba ko so ne se eho no ayese waterlogged area na se eho no ye muddy area ho asase no ye mre ense na nye din sa enti no enye nwanwa se ade na timi abu awura fom sa sa na akwakoye edani de ba kokura ni ho a egina ho anase pila bi ni nyinala na ebu akata efom ho no ekwan be no mo faso ayi nipa no enra tama ebu ye no na akoye din person se no mu nya machine bi a fire service for na de omo eyi omo de ebedum de ye ba ye omo de chain esom pila ibi no mu ye so omo twen nyi entom ko fire excavators in the excavators 2 na ewo ho a omo de eyiye a omo timi edi nipa no 8 na madin kan ka ho asem no afen so omo sa ko fa bulldozers na grader bienu bi so be ka ho ne no entimi nya adwuma bia isansa ade no ewo forman ka excavators na omutimi editu ena no pay am no ka say nadmo empenifo mu fi akra aba edo mo fidi mu muntu bi so aba omode hweso mbetimi yi enipa hwehwe edan na se ni bi na we ya de excavator na ye so obi okura na bia wonwu yi na ahwe excavator yi akopi ni so amana wu etimi masa tikasi anu so kra ni omanfo asem bebra na omo kan san say ade no eye pillars akese ne gugu esoro nti wudi excavator no pega na no create mi jurugum eti no create mi ma enipa no arehosem ya arehosem ti mi ma omukura ewu ansa na onsa aka ne san say ma me ba ko a enura na mani tua enyumre be say 6
to 6:30 or no excavator no etimi pagya no a pagya pillar ba ko no sha se no timi say senke ya de say enye excavator na ye de nsana na pagya na say asibie bi a yes ronku bi ankanya de se obewu eza se tama esi ye no ewia be 2 o'clock am me di mani kopie ho bi no wote se omanfo ni bi sha ase a omotie mu frɛ wote se omo kasa voice no we akiri de nenso wote se ye de aso to fo mo wote se omo kasa omotie mu we si me sha ha o we si me sha ha nenso kwan a obefa so na wodi awura ho no mayi wo mo nenso so na na akoye asema ni nyina akoye se ye de machine ebe yi nti ayare hosem kwamna for medasa no pay kwame menso medase yo kwamna for your Eastern regional correspondent Edema OKFM and Despite Media na ye OKFM 101.7